Adesima mai da munyina asese brene do nya munya adaje na mohwe enne so ye da foforo eno nti atena se aye besua de enne ye baba behwe Ghana mu masua ho abakosem ebrebe na mu masua se ye tworo ne yakenkan no hya se ba wo man mu eya na yete say University of Ghana ene ye first university abo man mu eye no kore anasa university bi di kan bae na na university benya wahene ben na de ne sika esiye na abrofo ne baaye no nsoso no ehemfa na bia deda enne yebesua ni nyina wo hwa Asante memo hwa Ghana hanom sese ya Asante memo ne wo sukuntu aso pii wasante hene ben abreso ene wode san hyehye no egu akwan mu a ama enne yehunu di yehuni Ghana nya ne fa hodie no suku ahodo ben ena Dr. Kwame Nkrumah esi edema wo man no asese eguso ewo honom enne die besua na edoso ti bomoden so benya otwedua na okrata na se de daya na ye no no minu ni yakaka ye ho na afenso ye ho bebia ye kro ebra eye Portuguese no e discover eye good coast no di odi woni omani mu odo mo baaye no eye Prince Henry the Navigator ye bepeda na ye de won so ho adusua e de apremo Portuguese na discover eye omuhu sikampo ano no na chine na France for so baaye no no mo kire se omumom na di kan hu sikampo ano na emum no na omo boabo omo ho ansa na omo aba eno nti afiapem handum edu no enkonomu 1529 mo ena eye Portuguese no abra no mo down no ni ene Prince Henry the Navigator omo ede omo akode no makade ebepi mo ewo oman Ghana mu akane na ye good coast mo omba ene bebe ombetena ye no eye Christian Bock Castle eye Elimina Castle eno na chiri no ena Germans bae ena English for nso bae English for ne bae no so bebe omo so kwatena ye no eye Cape Coast Castle eno nti omo no omo di dwa no se be meka ahemfo a omo no Portuguese no ehya se omo no omo edi dwa no enkwato ho dwa ena afanso ye agudie ho dwa no na omo mma ene esikafo ene ahemfo no aboafo na asenkonwasofo no emma ena na eye Portuguese no ekire wo made sanso na akọ English famu nso so a English fo na omo nso so ete Cape Coast Castle no omo so ahemfo a na omo so na omo didwa ene edwadefo na omo so na omo didwa no esikafo no omo so mma ena na English fo no so kire wo made ewo eye cast omo so e castle Germans no so baaye no omo fa Burkina ena omo free Niger ena omo bepie mu wo Burkina ena omo fa Burkina e fa meye mentifido bia na fa no nanka enka Ghana ho enzo Nkrumah baaye no Dr. Nkrumah baaye no bete honomo e de free Burkina mu wo de honomo e de beka eye Ghana ho e honom no omo so fa ye de ba eye mentifido eno nti na Germans no na wo mentifido ano mo so edi wo mo enkwato ho dwa ena afenso so eye agudie ho edwa eno nti ya na ye hwa na se wo masua no ye hya ase ni nyina bepomane omo wo bie no omo na da omo ko esen wo ma wo mo enibie eno nti 1807 ena ya na wo hene kesia na wono edadagbon na nanu matankonya asase so na ye hene kesia wo hweso no na nani so ade hunu ni wo masua no na emudo emuduru enu nto ono ayi ni botom sika eno de ma Germans no eno wo mudi see university dikan e wo man mu na ne din e de moni ne din e de Montreal University enam se na ya na nani gi wo masua ho nti ne sede opese ne man ye ne nti no Germans ni see suku ni wi no mo ye ne patron a omo hwese dane da suku no enka nkone ne yie die nyina no obehwe na waye ne yie sabra no nso so no na eye muslimi somfo no nso so omo nso so enam mu free Mali
abepie mu woni jail efi ni jail aba Burkina omo fi Burkina no mo so fa mentifi do no mo so wure mu ebeduru eye Kumase eno nti wo mo so ba Kumase no mo so ba Kumase 1807 omo so ba Kumase 1807 omo ba ye no sabre no na osantahene na ote edwa so osantahene no eye na osai bunsu na osai bunsu e ba ye no wono so hu sei asentete no ono ne ma aya ahene ma no omo ne English abrochi ano omo ne English fo ne na ebo eno nti ahene ma ne mu bi anasa ahene ma no omo wa kwanya ye de omo akọ eye Cape Coast Castle omo kwa kwagentete ye wayo ahene pa wo hune nkan ne nti no ohu se ho akọ akọhia se wo mo so omo ni bie no omo so nya eye suku ntete ye ne bi e wa ha esanse kane na broni ne emaye no na nsanu adwuma na yesua no wo maimu se de atonfo kire se yesi ebo se bia gudie yesi edidua esene nkuaba yesi enwene entoma ema no so sua se de yesi pamo na afenso efia de ye ene niema na ebo ama ye dada setene mu no ekonkan ne eno nko a na ye fa no se eye adesua yesua ewo maimu eno nti na wosai bunsu no ye otumfo sabre no wone Muhammad Al-Ghana no ono ne di muslimi domo no animu no wono ne tenase eno no esinkonya ehu kwan pa omo befa so amma asanteman so enye suku eno nti wa afia pema hanson edumu 1810 mu ena won si suku edikan ewa asanteman mu a na ahokeka no wo soro sem eye efani nyinara enkwada mako eduoson 70 ena na wo sei bonsu ene Muhammad Al-Ghana na wodi enkramofo nanimu no wo mu si school no mo de wo ehyase sabre no na eye osantehene ano oteso na wo sei bonsu na ne ba na wo eye osei owusu enkwanta bisa na wono ni nuano mu bi na omo so ede omani a kire ye de omako eye Cape Coast Castle mo kwa kwagentete eye owusu enkwanta bisa se de mekan ye no na wono ne papa ene nana osei yaw akoto ena afenso eye owusu ansa na wono so papa ene nana osei bonsua sabre na wayo osantehene ene adehye no mu ebi ene omode wo mo ekoye enti na wo nwumasua na gina faako enu ti panyi bi no wo finfin mantam mu Cape Coast na ne din ene Yewura Philip Kwakwe wotena ase no hu se de bi enwumasua no ase ye cha na afa ne afa enu te se de be obia benya bi no ono so asua de ekonenem enu nti ono atu ne ho si ho ne fie abonten so enu wo hya ase se wo je nkwada atete nkwada ama wo mo nso so enya suku akenkan ene atwere enimdie no ebi wo hya ase afia pema hanson eduosia enumo 1765 mo ena Yewura Philip Kwakwe hya ase se wo kire won wo mu enibie ade se de beya ye benya sikafo no na yenya wo mu nibie no so omu nyina so benya desua ede abomu suku no enyiniye ama suku ne bedane eye sesei eye Philip Kwakwe Boys School atete ani ntini pi former Speaker of Parliament eye Ebenezer Sechi Hughes sa school no enetete no and afenso ye former Chief of Staff Edema His Excellency Light Lieutenant Jerry John Rawlings amamumu no eye Nana Atodazi ono nso papa yi suku no enetete no emprempre wo mahene a wote akonya so ogu ha mahene wo sabere makwasi ata suku yi
ene tete no eni ntini pii ena sukuu no yeden etete wom enu nti saa bre no mu no sukuu no etete wom no missionaries no eye ba aserefo no wo maba Roman fo no so aba ena afei so eye English fo no wo mo som ani din ankasa at the Church of England wo mo twanite ye kan Anglican Church no English fo asori na e ka wo mo ahenie no ho enu nti se wo hwe efri 1850 efri 1831 ba bepem 1850 ni mu a na afei missionaries no omoso ebiebie schools no ewo eye emfimfim mantam na school na adoso ho pa enu nti se wo Cape Coast Accra Azin Anomabo Discof eni ekropon a na schools no peja na peja ne mu ewo ho ebra fa na aka no so enya ebie enu nti said dedi kan esua se eye Asante ahene manu bi eba Cape Coast beji ntete no omu no mu nua no mu bi no 1840 ena yede won nyina ekọ English abrochememu a wo mo ekoto a wo mo adesua so ewo honom sabre no na mo ne Yale University eno so wo mentifido no na eno so etretra eno so peja ne mu yie pa na ebra Asante ehuri so nwumasua gina brane ama enne yede yani edi ho adanse no efri nana prempe odikan na abreso ena nwumasua egina ne naso pa ewo Asante ahenie mu ebra nana prempe efri se shields bae no obaye no hunu se okosua ne mepi emfie aduno ena no okosua ne mepi wo exile eno nti obaye no obefre na Asante man na Asante man tena ase na do de to wo manum enie wo kire won se Asante man to me Yankopon de ama Asante man nyansa ye de bu man de kekere man no Asante man wo Asante man wa kokudu eku bia ne sabia Asante man ko bia Asante man de nkonim enwumasua no so Asante man wo fie nyansa a wo de yade enti de abrofo ne wo bia Asante man wo bi na dia eda Asante ene abrofo ne entamu no eye nwumasua adehye no emrante no eye hyede ma wo so wo nsua de na so braso se etre edekọ baabia ma wo bia so nya nwumasua no ebi enu nti na prempe ehye na Asante wo hye Asante ahemfo ne nyina ase wo hene biara ensi sukuu ewo ne kurom wo hene a wansi sukuu emotofo mu ebepem sukuu ntoaso mu no wodu akonya beto ho na de ne ho aso se obesi sukuu ede amakro no wono aba befra konya no se wo hene enam se wo hene bia mpese na konya bebo ne ntino emra iro Asante hene na prempe hye no omunyinara ediso enu nti na wo hu sukuu ahodo e wa Asante memu a sebe son se benyado e nkuro din ene nanano mu din ene daso wo wiye no ene wasaye ne nhyese de shibusuye biara e wa Asante memu no e ye nhye de ma de hye bia so obeku sukuu ena afei so wasa hyese akonya biara emmo enwumasua ensi achiba emfanto na akonya ho emfa ma wona wo mu nibie nenso so wo mu enimu ade no wo mu emfa so wo masene enunti ena ne Crowberry fi Asante kotoko hene otumfo se tutu otoso mienu ebaaye no enwumasua ensi achiba no waba be hye mukena asatumu enchena no efri nana prempe
abreso enu nto wo de san hye ni na egu akwemu na no mu nyinara edi so e kire no wo hu se enkwada be ko sukuntu aso university e wo man mu ye ba kope enu so wo mentifido ohene kase a wo mentifido no dagbon hene ene de ne botom sika esiye enu nti ono so besi bi e wa Asante memu enu yi Asante asase yantam e de to ho na wogu ne nhyehyɛ yeso a wo boaboa no ho ahwɛ se eye sukuu no nso so yebenya suapon e wa Asante memu anche ena na prempe e krakoye enu nti e wa afi apem ahankono eduasa nummo 1935 mo ana na prempe otoso mienu ebedi ade so Asante hene no wa ma ni remfi anamopa na prempe odikan enua panine na wo tu enti sapa no wodi akire dedi na namo mu hye se sukuu no ebe pagya na afa ne ntoma panso efra eno nti 1940 ana eyo Asante hene ene abrofo ne kwotena ase sabre no na eye Portuguese no ene English fo no no mani Asante ababa banya twaka eno nti omo no mo kwotena ase efa sukuu nto asa na se eye university honsem no eno mu no na abrofo no ekire mu se wo mo di kan aye hyehyeye dada se wo mo besi suapon ewo enkran enu nti omu bia omu do mani be kire eye kumase eye Asante memu enu nti omu de osio yoyo esi sukuu ne wo enkran sukuu a na edi sukuu ebeka eye Moliyeli University hono ewo maimu anu se no na the biggest university ewo maimu no aye din nim ne se eye University of Ghana no almost in 1948 na di ana eda so no eye Gold Coast University almost in 1948 no now we are affiliated to University of London kopem 1961 eye suapon gina brane awonu ankasa ehwe ye ne de na prempo otoso mienu ejina na aso hwe se sukuu na yesuapon no ebe beba Asante memu se de be ya enkwada na gentete ye firi sukuu nketuwa mu ebe sukuu ntu aso mu a omo wi a omo bese anya suapon na omo akọ ama wo mo bra na omo bone ne Asante man cheche ne bebi Asante man de nani akere no Asante man be heden ebedru ho and on 22nd January 1952 ena yesi Kwame Nkrumah University of Science and Technology yesi ye ne dia na eda so no eye Kumasi College of Technology ena na ye ne din ansa na Kwame Nkrumah ba ye no yenya afa hodie no Kwame Nkrumah besesa eye Kumasi de no eye no Kwame Nkrumah University of Science and Technology ena afen so wasa akosesa eye Legon de na ne eye Gold Coast University no weye na University of Ghana Dr. Kwame Nkrumah eye first chancellor Edema University no esansa Asante memu de no na ye na prempa wodi kan anamo ne nanu so ade hu no hya ase tuye no ana prempa otoso mienu nso to aso ne nti no na se sukuu no ebeba ebehunu kanea na ne mane na nana medi so mfaso ne nyina efiri Asante hene nti no enu nti no wo ye Asante hene chancellor of university eye Kwame Nkrumah University of Science and Technology so wo hwe sese wo hwe Ghana ewumesu ana se sukuu nto aso no Asante memu nkwa wo mako wo ha ene aduasa mienu ankrankra de ene aban ede secondary school ache anase di can see wo maimo no eye mfanse pem secondary school eno Methodist sorry no
ene siye omusi ne 1876 afia pema ha wotwe edioso ensiem ena afin so eye Presbyterian eye Akropon school eno so Presbyfo ne siye omusi no 1835 ma eye afia pema ha nso eduasa enum suku acha wa Asante Memu enso eye wosei Chirichie secondary school as say adane SHS o kes ene yesuku acha wa Asante Memu eno so yesi no eye afia pema hankono eduasa enso ma 1937 mu ena won esiye 1957 Ghana nya ye fa hodie no Dr. Kwame Nkrumah ebe ye first prime minister de ma wo memu no ewu masua no wo betoa so papa betoa so what did you be seen any man what to ne a year independence program wo hwe nema pi mfidi dwuma mu ena afenso wo masua mu ewu masua mu no ye ka amemu aba betoa de nananom yeso a ye Dr. Kwame Nkrumah memu free mu a ye kan bia ebe yetime Dr. Kwame Nkrumah esi ni program ni mu no osi eye Infantiman Girls SHS osi Winneba Secondary School osi Ejumako School of Languages Apam Secondary School Fosu Training College Oforipenyi SHS Oda SHS Laboni SHS Kwadaso College of Education Atebubu Training College Brekum Training College Inchi Training College and our friends so University College of Good Costa Edike Suya ho ade say obaye na breso no ene obedane no man University of Ghana ono aso ye vai first chancellor ede emano Accra Polytechnic Kumasi Polytechnic Nini nara Dr. Kwame Nkrumah ensan adwuma and afeso Kwame Nkrumah Institute of Economics and Political Science Nini nara Dr. Kwame Nkrumah ede independence program a wo hwehwe wo de ye mfidi dwuma na afenso school no de Dr. Kwame Nkrumah school ahodo wo siye ebra wo betena akonya so se prime minister ede ema Ghana bra Ghana yenya ye fa hodie no eno de se na wo hwotena se na wo hwa Asante Memu no wo de tonsane ani a sukua ewa Asante Memu no ha munchichemu no aduanan enum 40% enu nti nkwada wo mu Asante Memu no sa wo mu ko sukua o mu biye sukuu nketo mu a GHS na emu 90% etna Asante Memu ha ya na wo mu akọ wo mu school ento aso mu enna mo nhyehyeye pa na prempa wodi nkan ede go akwan mu entune na adesua yesua ye no ye hu sa Portuguese ne eba eye o man Ghana mu 1529 mu no ye hu so mo ba ye no na o mo Christian Castle English fo no so ba ye na o mo so wo Cape Coast Castle na o mo ede atwere ne akenkan adesua ne ba ye no na ahemfoma esikafo ma enne sebi adehye ma ena na o mo wa akwanya ekwa castles ahodo mu ema abrofo ne kwakere won ade na ebra won mu ni bi enso sha ase nya akwanya no eye bra ye papa Philip kwakwea no no so ewo mfimfim mantamu ede ne fie sha ase so wode kire enkwada ade ewo 1765 mu osantahina na owo honum sa abre no eye ne ye hu se osantahina na o se ibunsu ne ma ene ahene no ma no mu bi ekọ eye English ya brochimem kwaje entete na ye sasua se
suku a edikan yesuapo edikan wo mamu no ya na no ye dagon hene kase na de ne botom sikasi ya omoye ne patron gina na eda so no eye Moliyeli University a Germans ne boa no ema no esiye ene ye school to aso edikan a eba wo mamu no na wo mfimfin mantemu eye Krupon suku no eba 1835 and Fansepem and so ba 1876. Yehubra Yesi University of Ghana 1948 and Abra Yesi Kwame Nkrumah University of Science and Technology 1952. Yehuni Yema Dr. Kwame Nkrumah nam nensa so ma Ghana yensa ekaye. And Yehu di ntia Asante memu ene kura suku dodo na. Enu nti se ne wote se obi kasa asantefo mpa adusua asantefo te se ya ne wo hu ne se bi so se bi nyato mfuturu bi no mutu de egu ni pani so esan se osante hina wode nhyehyɛ pagu akwan mu ema ne yede yeni ehu bie no nana prempa gudi kan na abre so enu wode san hyehyɛ wi nyina edi egu akwan mu a enne yehunu die yehuni yehu se yesuku edikan wa santememu yesku nto aso no okes amusi na 1937 na suku shase wo mfimfin mantemu etre konkran etre ba asante ena afenso mentefido nanso so no kasa ewo maimu a omoya benfo a wo musua de ekọ manim yie pa no dodo na nim se yemfantefo esan so omo ho na suku hyase de bi enyem fantio omo sua de ama adusua di omo tiri mu dam omo dwade adusua mu da adusua mu di wa adusua mu no daga abafo oyema hwehwa daga abafo aye from daga atefo no womo ena nwumasua omamu nyinara omahuri edikan eno je so won ntia meka se ne fa otwire dua no wokrata no na de besua no edoso ene de yesua ni mejidi yese wasua pi mesoso mesua pi otwede ampo nyankopon ya atoma ye behia dane da yehia se ya eya ne de kaka ye ho na ye mi ne yesua de abom se de be ye be ho bebi yefre na bebi ye kono so ayefo ede amaye otwede ampo nyankopon ya atomo a ye pese hia kai se medin no eye ma me fozia me so subscribe na share ma foforo no so enye bi hwe na me no mienu ye nsua de mom makramo